Matujua mayawo. Amani wusuo. Apankani asutifuo. Watu wanyina gupumuo. Matujua mayawo. Amani wusuo. Apankani asutifuo. Watu wanyina gupumuo. Matujua mano meme. Nadia waye, Antojo man, Nadia waye, Antojo man, Nadia wayo, Antojo man, Nadia wayo, Nadia wayo, Nadia wayo, Antojo man, Numedo, Antojo man, wayo, Antojo man, waya, Antojo man, Babaza waye, waya, Antojo man, Nadia wayo, Antojo man, Nadia waye, Antojo man, Nadia wayo, Antojo man, Nadia wayo, Antojo man, Nadia wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, Antojo man, Papa mi san, Antojo man, waya, Antojo man, Nadia wayo, Antojo man, waya, Antojo man, ilala, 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 Antojo man, wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, yayo, Antojo man, Antojo man, Antojo man, Antojo man, jaja mabaya, Antojo man, amaniaga, Antojo man, wayo, Antojo man, wamami anya, Antojo man, Antojo man, wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, wayo, Antojo man, yayo, Antojo man, tenasio, Antojo man, yayo, Antojo man, hallelujah, Antojo man, wayo, Antojo man, jaja mabaya, Antojo man, hallelujah, Antojo man, Antojo man, Antojo man, Antojo man, wayo, Antojo man, yayo, Antojo man, tenasio, Antojo man, wayo, Antojo man, hallelujah, Antojo man, Antojo man, adia waya mama Antojo man, Antojo man, Antojo da Antojo man, yayo, Antojo man, Jasino, Antojo man, yayo, Antojo man, yayo, Antojo man, Antojo man, Antojo man, Antojo man, Antojo man, Antojo man, Antojo man,
Antonio Mano, Antonio Mano, Antonio Mano, Antonio Mano, Antonio Mano, Antonio Mano, Antonio Mano. Hallelujah. Amen. I didn't for Edamasi. That's right. Edamasi. Mama, if you have also. That's right. I do way na Israel for 2 years. Nti amoto ebra no modi o matamfo so nkunim nti minim se ebra afi ko na wi erade me edi atamfo so nkunim na yesu yetimi ato dwumi bi ahye ejo wo so nenum nyam amen anwuma edi ho se ogwama no mojem ogwama emojem nti urade mojem na ebesi atade nti adwentofo o maye edwom no na yenkoye ni Yanimwa Frivanio. Yeah. Furiasia we amwe. Yeah. Beswata dia ogwama moja. Ogwama moja. Ogwama nene. Ogwama nene. Nyamia. Atulisa. Yanwa ya Frivanio.
mujayo. Ramani Madia, Matandio, Ramani Madia, Matadio. Ramani Madia, Niwayo, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Niwayo, Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Yesu Madia. Amen, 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 Yesu mujayo. Ramani Madia, Adina Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Adina Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, mujayo. Ramani Madia, Niwayo, Ramani Madia, mujayo. Ramani Madia, Niwayo, Yeah, yeah, Yesu mujayo. Ramani Madia, Amen, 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 Yesu mujayo. Ramani Madia, Adina Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Adina Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Adina Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Mayadishayo. Ramani Madia, Yadishayo, Yesu mujayo, Yadishayo. Ramani Madia, Niwayo, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Yesu Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Ramani Yeah, yeah, Nimujayo. Ramani Madia, Yamba, yamba, Mauro Matadio. Ramani Madia, Yesu mujayo, Yesu mujayo. Ramani Madia, Nina Joseph, Mauro Matadio. Ramani Madia, Ramani Mujayo, Nimujayo, Ramani Madia, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Nimujayo. Ramani Madia, Amen, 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 Yesu mujayo. Ramani Madia, Yeah, yeah, Nimujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia, Ramani Madia, Mujafungru. Ramani Madia, Ramani Madia, Yesu mujayo. Ramani Madia. Yesu mujayo. Ramani Madia. Hallelujah. Amen. Sɛ yɛkamfo gyidi asɔre ma sɛ berebia ya men twetwe wo ho sɛ wode kyerɛsɛm no toto yi bibia yɛ ho a wotumi sɛ asɔre efiri nyame adwun yɛ ɔmotu yɛ ebia na wonte aseɛ wokɔkae Yohane adisɛm ti nson nkyɛmu edumi ensa adwumi ɛwɔ hɔ anwumi ɛhɔ na yɛyi nwumi efiri yɛ nti sabre adwuma duruso yi adwuntuni ne se Kena na yɛkɔ nti moma yɛnuom Awurade asɛm ade bi ɛbɛka wɔ ha yi yɛpɛ sɛ wiase nipa nyinaa da ne ba Kristo nkyɛn na nyina yɛtumi bom na yɛkɔ Kena na ɛnya ahomegyeɛ ɛma yɛnkra nti saa adwuntofoɔ Kena na yɛkɔ Onyomwa Israel miyankuri Israel kwatwe Enaduna ya ayakwa Wamayo Israel Wamayo
Onyo Kenaduna Yakwa Onyo Ochi Manuaya Nuadu Nyamie Ezi Nyamie Kenaduna Yakwa Onyo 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 Kenaduna Yakwa Mayambo Onyo Mayakwa Onyo Kenaduna Yakwa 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 Onyo Yakwa Onyo Kenaduna Yakwa Yadamase Sabri Ebredu say itie utumfu Nyankopon enum asem efri osempakani Philip mpiani watuba na dodo na nim say yefre no Ewrade nam no so de Ewrade asem a yemfra mu ebre Ghana man ni wiase ene emu nipa nyina enti Sabri nim say open wa fidie ne dada enti twipen na etie Ewrade num asem a yemfra mu a yede bre oman enu achi yebema kwai na etiefo nso abem na omo akire omadwen sede medican ambom nkaye no True Faith Church International no kware gidi asori ne branch e wokode D4 da asori ya no ayo D4 Samson Mensa ono na Ewrade afa no so me nya akwanya kesie ya ede Ewrade asem ne Ewrade dwumto bre
wiase ne emu tifo nyina sabre yi osempakani ene na bedwafo atenase nti mechia wo no mama akwa aba na mabisa de ne ho kronkron ne won eden ebefa osempakani Christ asundwie enkan ene so ye da fofra awurade ayede ache yen adebon yefue minim se Kristo adum ti mo ho ye ene awurade sado abeka yen sa bio minim se honhom ada awurade de dum wo ma wo de awurade asem ebre ne de ebe chen da enti sabre tiefo nyina aye krado etie awurade anum asem a wode ahye mu se fabre Ghana mani wiase ni mu ni penyina yetie ayi ka de onyam kase yanka obade amen se aye ne pe na wotwe ba ku twemu eba ha ebe kasa o kasa fidi kase yesu oboye nyina ho bai asama na wotwe na asa kwaforo abatue asa kaye atu yensem abokwa atu be bi ekwani ami asa ba esese emunyam kase enkan din amen na aside tosumi no so enkoma so pani adan de nyina djuma no ofa hoka hoka no anya sam keto akora enso aboni timpo se nsuo mu awio mu hia mu ahokyere mu o mari panyina hu de nyame etimiye to nyakopon so wonka no amen na on transhim amen etiefo nyina nso onyame kosoa enhyiramu sanse yaba na samonti a yenya ni jempo na yaba abeka na enanso asamu a yabeka no ye kana ye de awura dwumadi a eda enimu yi ay nyame pa eye ebunada no ay be ena awotwe de brada bia nso ye wo ho sa temuda manko ade a bunada ni ifiala bia ba betu timi nyina e wo ho a enya samiketo akora enyom to preaching edinuma okay mpania ebu adwuma no tenso a omo ho pa eti timbia na ayadwuma onyame gina so fa na eso na ni no odi bia dum sa asafia enya samketo akora arinti ya tia safre obi bia se ebrada ayechena te se wutumi etu anamo eti asemu a me no obeka no watu din se abubuo nkosia ya na ade ebe ye nyeden ensai ade nyakopo ahia no so emoni dua ti asem yo asemu na eda ho no emu adupa asofo se abubuo nkosia ahode be na wa no so wonsai make steps now nipa famu de yes abubuo nkosia anya pete kosia abubuo nkosia setie ni o ba wono anya gidie se onsai da yes na wo nyame abowo wo so be sai dia sai na be sai no o de nti abesai na ba chawo se abubuo nkosia no ade be ye ensai no me ba ba chawo mu nsam no amu se wo nyame adi na tie no sa wo som na wo problem yes saban nsom na wo problem esanso no obo wiase ne obo how edikan nipa ho ana bo how na chi eni monyam kase adedi etiabante ba sasisu a ye fa se David ni wasam na ye beka na David on cabin shame the mama awo no ba sasisu a papa ye no hwade wo ye oba no hwade ana David fa mu eba ye ese ne hote by David ban the color no as sign awondi pa na wo Israel mu no eti abacha kwan a enipa de ne pa so a wanti sanya meda wadi we nyina hye nyame awo haw ne amanya de ofa bi mu pa na kakria me ba pon ya chron abuo de na hye nyina ne hoto nyame so na wasese na akwan amfi nyame akwan so wo nyame jari tumi so ahye ne monyam kase bi a masa adu monyam hye nipa bi anya bi wo wiasem da kopum se ne kra be de ebeto sa de monyam hye so no anu na Solomon so ya den eba to aso a wode ne sasini bu se wo pani pa wo Yakobwa mari di ya ayami Solomon ayade papa le twa sare ya de ato ho Exodus 55 Exodus na bie Psalm 62 verse 1 Yakob Bible kasa ya tu di yachi eba na ndi sesi a Bible kasa ne nkokwa Psalm 55 wow adwuma etia otan ne nada na pa cho ya waju bia ya to a etia otan ane nada onyankopon esanju bu anu awo to a utumi so obi ya baifu pa
what you said ma wutue ekwa huhumite wo de bona kotia yes what you hear the edge na so de abona kotia na so kotia wo bono onu anu se ampa wo ya wo hwe anya de enye etu wase ya wanyu bua ye to a etia bu nsam nyuma aba bu nkasa kwa onyankopon etu wo hwe se nyakopon ya so tie me mpa papa cho etia banti anu wase nyakopon nya so entie ne mpa abo etia me cho se brother wa ha bi da so amenya bi da so saban tu na ma wa se so wa no na wa chinchia bre e wo se na bibia ni ho ya bawa pache o ti ase ye saw ni ye dwaro ni ye jisika na utokosua na wo ye say what the ni padada wa che ama wa bomwo bu se na bibia na de ani ho sa wo je jiji atu anamo baba bia okwan na ho mfiri nyame sawo ya wa baba bia ye business da sem yo nyame som no ya wa bia o mo di ye business e se nyame boa no ma wodifo bia kakra wa nsem na se okwan ncha ya ono hwehwe mfiri ho etu atwimbo ni tim ka bibi nya de enkyerɛw yesa wosum nyame a ya bompa nyame akaka nya de antu botom wanya dadafo ababa kasa kwa na ehinta ho emfiri me nkoto sere wasiti ampa ya me bon ehinta wa ni mfiri me nkoto sere ho we wasoma me wasi ya wasoma me na gime so na wi na gime so madwunum ewo mabobo wasiti madwum awade abe mabobo diem esa ebobaba wadwo amusa wo ya nipa ba nipa mpa na asem Chazamio, what was a sitina? What did the party and one job be one food will be Baba Chessia who said the partner there and part of us about Casawa. Not me see a pin. Was it the same to a sea pinning? Or town for near Bonifa who drank? Was so a town for you who never dandy. Now Obum so good. Was it you a 17 learning? Now was she up and a bomb swire there? I go so. It was bomb so good so not that is there. You be trying to show. You be enough in the pump, not to natural. Shabby no Muses here. Woko abaria bi abari na anya yie asai wasa akoba etu kwadure no awie osum ene awroho ebusuo no ebini no but abo hwe school am ye fa abadwuma apache adwuma wo ye ne adwuma kese pa na yusuka adam akoba wo hwe abusia opasepo eyere ema ba yeste oni kristo nti ombo musuo bi ye den egu so ama adna adwuma na ye den afiri wonsa wada anya nsawe etimu kwa nhise bia mehhese a mesi nyame emie mani no fa ho nsem nyina anya de emame cause ye ba ba enu makenkai e abofo de nsem ne ba direct nti onfa maaya a mentimi nya de enkai na sem ne ba na loko aka witimi no ba mo nhise bia mehhese a mesi nyame mo am sa wa how to nipa de nipa ko fa da ka wa ha no ya na eye kese e che wa ha na atu nipa no na da nyame ba mawi a machechire wo ba hu saye ya je mistake bebre say so how be do batna enche se nyame apo atemi nya se wo ba hu saye wa how bia wona mu bia enche se nyame ayede wa po say some of them di kan ya di poya ya be ka se nyame ayede wa po ba wo nya gidie atwa nyame anu kasa ba wo ne kokko na ode abufuo time papa cho wo se wa bom suo agunu so na wo hie wo side abufuo ayede etan et adase ye bekuno ana adase ye twa no so ana adase ye bone dam ana adase ye de ko to fiat bisi ye hia ne ayede ya plan huhum na ayede apia huan ba David wan papa Psalm 62 hwede besi wa sesi a Psalm 62 Psalm 23 aba mkasawa nyankopon mu kom ye papa cho entu ye kom wan fa anya kasakasa ko bra bi asem beto a wo be kasakasa na wo twentwen no na do hafofo ede eba tieni o sanse obi we fa obi wadwuma se medi ka kan no ya dwuma pa a no koba ba ebra bia na yiri egiano no tasem yo na wo no nsada ba na yiri giano no okofa nsa wie ebe kan ho ka wan sa gumo wo fa nsa wie e kan ho ama dwuma wo ye no ya sa ede ayinadi ede ya wo sie no mpo wa ede waton asese abusia balanda emu wa ede woda wakodi pamua enye esanse ware nside den atrope wanya tam amo ha no wan kasto how bi ayankunumidie wan kasto how bi ayadansidie ba wa kasto how bi de ayo how it's how bi to na na yo how a betu atofiase afo atofiase a betu okra e time the chance we say
wa how no ndam buo what do you how bia man ye de e ma pisu ye de e ma ne nya hoda wa na kwa nya be de e be hye nyame nsa na ebia no ho na chi kunumdie bi ye de e wo ho aba kasa kwa ampa me kra ye ko ma hwe onyankopon wo se me kra ye ko ma hwe onyankopon na nsem na me nya nkwaje na nsem na me de menya nkwaje ampara ono na me botan wani me botan ono na me nkwaje wani me nkwaje baba nkese wo se baba nkese mi him bebre wo se tie mi him de bebre Psalm 62 in Kasa. Go. Psalm 62 verse number 1. Yanko. Psalm 62 verse number 1. Yanko. Nyankopon mu kom ye. Aha na ka. Wasi Nyankopon mu ko afi kwantam ko. Ampara. Me kra ye kom hwe Nyankopon. Wasi me kra ye kom. Anya kasa. Asem ni hie nyam. Ti ma sa repeat bi mu. Wasi me kra ye kom. Wa pada wa chawon anya kasa. Mbona wo kasa de ko wie won sare. E se mi gira me tia kasa bidio so mfansio e beto me pa. Ba ejaja kopon atomo a kebe tumi free mo bro hu adom je be ase. Ba e pra man kasa me de sha me ho a. Wonya kopon di machi no. Wonam sayo so ebie kwan de. E jaman. Sa bibi ansaya bibi nya de enye yeda. Ama e pra na me tia ba jase kwa na me nya kama se. Ye ka chiro pray. Na me nya kama se. Ba ebe wa jadi free men shan moda se kama poma ko hye nyame sa ene ko wie nsanwe a enkametia e cha wale ye oba na jai wo ko menya ne boni bia wan ka se menya ne boni bia e da mo ka se ko frame o dia se a wo hia me nwa menya ne boni bia nyame adwuma ye no nyame adwuma nyame nkasa ya no won kasa e timi ko bopo amfa ko pesi ka babu so amwa kwa kodi o ana me nkwaje anya de enyera tiye pa e cha se me to me mi sia penen ati ba kwa nyina hye nyame sa abi bo me ho wonte o ma senka dwuma diem se se na tie dia me dia senka ba ya me yire me dia senka ba ya me ma me Yakobon dumiti o tintim masen abamu bo dia o ma bi nto me da no ma wo suwe anani ani je wo ma wo suwe anya hankachi wo ma wo suwe amadi pa nyina mfo ni hu de nyame ya de wotimi ye etu ha bia chi no ya na kumidie bia de adi atie etitwaye na dia to won wa pa nya nsawe show wa bebe me ye chao ya sister tie anya kasa ye kom na twa nyame mo na wo kasa na je futuo bi firi baby na je futuo ni baby about stage bi no no adani dwamamboni a wa mo dwama o manye de edide ba wa ka wura to na se wu gira na so fa onya masem a wo Jakobon o hwa me kom nye de enne woda no se wa hwa wa hawo na chi na be kan e be so a chede be wa hawo na mu etita bi di se ma ye kom na me ye de mi twa nyame ba bo kasa kwa na nsem na me nya nkwade na nsem na me nya nkwade ampara ona na mo botan na me nkwade bankese mi him bebrebe wasi temi him bebrebe so mo be ha obo akofo na otia no wasi ye mo be ha bo akofo akosi daben aye wo ma aye se cruise na ebenya botia sa be fan ba kwa ba mu ye pa we wo kwakwati eja basem bi topa no ba bi ekwa bi emre pam no ye twe wa quotation a ni aba ba ma bo na ye de atwo wonya botia ye de na we twe kakra sa na kaboa na wati asem bi ase na de so nkran etu ozia no atwo se mo ba ha ba akofo akosi daben ngoda ayata bi dio omamuni nyina da abomuso de agu so se wo tresia enye asa se ye twa suo no kwotena ewuram esanse ewuram wa wa konso onkonsa mabiem ye ni tira pimpa ba na nyame ye de enkasa nyame ye de enkasa ba ya parise ye mo bituo enkuno ya hye na konfo ya fa ne koto afiase no ade be se be pam na ko forest na bo bia ye de achenare ba na nyame ye de enkasa etumba ha ba akofo ye de akosi da pen etuwo gira ayam pempem ene ha abrabo ayam pempem ene press wo this obi nyam pa bafo no nso nyame no mo teni abraba ona wo te sa ha hai sa se be bia fa bo bia etimi do ko ti na 190 aboni so se hatu no ba sa wo tsasa pra ne no wisampa obi na bo wo watini adia nyina ye na akire Yakobon ya doma o se sa wa ha we nyina ada be so ya no so a o ka ma che tatalebe 20 ya 28 ya wo se wo na wo so ade so abrem na enkwanya bi ta wo so a emu ya duo no ofa mna ne nchem na won so ya mo no ma enkwanya be mu ya de eye ha ka ba ne ngwa na munyina adwure no so fa so ya achia ma pa che abe Psalm 23 yanko 23 Psalm 23 show mu be ha ba ko be bi ha man ko wie ba broda wa hye ne nyame ka ba ne ngwa Ewurade ni odwanhefo pa wasetie owie no se mo bamusuo se mo ntimi enkume e che nyame da so ma fa me de ma kwa nyina be hye nyame nsa wo hye no che se ye ba ti Kristo we dwanhefo papa aba be gasa ko David Jom yakwa
Ewurade ne mehwefo na wo sia no ase ya de nipa kan nyina aye trosem na me hwe mane mamuda etutu de nipa kan obese memo na emrem obese ensi ana ensi esanse ugidie mu ha ye ntu na ma da kopa ehu nyakopa ni munyam dabi obi so to 10 years obi 16 years obi 5 years obi 1 year obi so to 1 day nyakopa tie because how bia na wahye awona wie ya patanse die ansiesu how na bibia nsai a bedadi adanse kokoko oteba nye so bedi adanse kile Japan ba bedi adanse a na se ka bi na ehunhuna no o dia se o na danse di o en je ka o mu nkwa kanya me kwankwo ye ni munyam ba ye kita boys no ye musan ya dia so mark mu a na nyame to so wo so wa je bia manipa amanipa hu se ampa oda so e woni tumi de eyedwuma etu ha no bo so a enfa pressure entu ha no so enkorensa enkobodwaman enkoya bibi ema boni kesiem ye de ematu wochen sa se David dia to no boda enkani papu a enkani panko a kewura mokwatere ko be dia wi me o ha ko be dia wi wo fo mo no nkwa no me na ka kira yes wo ko no wa wi efuo kakraka e ba ya no afeli ba so metwa nko fie nkoton yes kana de abba David anya sa ewura bo ho nyina okra ne crab wo tumi yakopon anopa awia ni mre e gina bompai ba bo gasa ko Ewurade ne mehwefo wase yakopon ne mehwefo hwe ehia me wase hwiri nhia me o ma me dewura from me ka we say ya no kan so say wasem wakan on ba bia wotene e yewuram ade na wakoto on tori elsia babo na tinyame ase o ba bia okodu ye na ochoro sa abota asem wakodu wuram fridge ni ho aswata ni ho ya nye twa ba ho ya ntomutu ho na onya sika wode koto de den eti ba bia wo won na ochoro asem ase bibia nya de eti sa na abeti nyame achi nso a ba bia wo kodu ye emposo nya de enkodiri ho wo betwi bompa esa so mama rupe oba ma tre onya nu ho o ma tre o sake kwato bi da what to sack that me me shima bra boss dey kan na sack ala me board danger eto ochire okay and the campaign sa ni nam krom na jini kwa nya mpie sa bicycle me na me ka kiro me ye campaign ma jini ni pie yan kasa asenka ya sari pia ki abo ba sokora okay o ja se e free one ala pan wu sa da bi ta se me nya moto na me nkwa de kwa semka ada me ko bete me ye meshi adwuma ana me nya ska ana me high taxi ade call bete aja kwakura on yes dwaben nkrase hobi hona aja kwakura de pote na nya me ja kire ne se wonya senka nkrase wonyina ohu ya nse mapie mo ta be ko ne banyina emi amela eti me do nya me kire me se moto no be do o mambi ana madam for me nam sesi an fm wo soro se me ba meni moto tua memra wo siesie bi ye de e nyama me ana free sacred ana ko moto tielio sai nyame eyo nipa eti aba moto no what you say ana me ka se moto ni de entimi se sam video no e ka me nya bobo ya ma ngo shekala ban sai se me hwe ba bia me nam ma hwe me lebo ana me bompai ana bobo ya na ye de e ba eti me ya dwuma na ma ss na me de be nya no me ba kwa ho a na me sa da ko pichi kaka sa ana ma kwa ba ko to bi ye de e de cheme afena adwuma no etre na ye kese ensuo boyen ni ye hye enam saka se papa abobo ya no so ba ensuo ta ehweme eso tena no ya ebetume kome akaminya aboso kan a o me family level me family level ma hwede di meni mo cheme ampa na aboso kan na de aba aboso kan pa enso a kakra bia na sei anzo ni ma aboso egwan de ambekwa nke na me sanya bi entakum bi enam chase ye astra collect bien pa you come fitem so mu twa so amfa kwa menyam adwuma ana me twa so eti efri ho ana kia ba ko ye de e bae efri na kia ba ko sa ye de e bae ana efri ho na de mi sie sanso ye de aba eti ba do stand bi no enye range ba range enye range ba aya step by step abi we enforce ye de ankodru ho no obi shashe ba bi no kwadwe ba bi jama di papa nyina nie ba bi okwadu ya osi nchiro ba do ba di wo e tabi di tawu empon obada ba fia batoka ba wo nya chache nyame aba ba kasako o ma me dewura from medibia wasiti obada ho podibia o jame ko nso eho jo wasiti abrabi doa no wa jan kra adi ko ensuo bia eho jo enti ensuo a okọ ho o ma no nyame nche ne ko ama ne nko ba ga be chense ensuo we abofo di ka ho atwa wo hia kwa no musuo entu akwa no waseka ade bi obi e musuo bi aba hare bia no ade no tuntum ejaboni bia wakọ ejata esebo abo ho na ebre pamu no masa ba chiro de antia
David kwadi wura ho ama mu se na Yakobon hyehyɛ me kwa David kwadi wura ho a kwadi mu Goliath sanity ewa no kwada mu no wonya ahoden kese pi nyame nkyɛn ama abo bia te sɛ deɛ so ɔbɛkye na repa deɛ onyame ma ne tumi ama ne kum data asisire etu ɔse hia mu sɛ Goliath ɛyɛ ketekete wɔ n'anim eti ka David akɔhwɛ mu a kwadi mu Goliath eti me sɛ aware bi no akɔra agu a nyamokyɛ wonya Yakobon bɛhyehyɛ baako bi a wobɛhu nyansa ade akyɛ wade no mu a ewuda esansa wo ka ho bi ɛwɔ ne betumi aguom nsa asɛe a nkɔwe nsa nkɔba dwaman na aware sɛ ɔwe nsen ɔba bɛ ne bɛware wo ɔba ma bɛ ne bɛware wo aware sɛ a wobɔ dwaman ye bɛ ma bɛ ne bɛware wo etu a obra mu nyakoma na twa nyame na ade baako a me kamfo ma odi kan sɛ tene abrabɔ na buhia pampabo si wo wɔkyenan wodamu ye na buhia tuanamɔ na wura nyame sie na sɛ bibia hinta ya wadifu a ɔmetuma bio so di akyerɛw ekompabo bia ewo king yes empabo bia ewo king tasam yo empabo bia kutana kwankyerɛ a ba bia fa na da lesson aye de ayeye sanse wutimi ko bia dan obrasafo anye de enkuta etu obo mpai babo nya sa king a ubi anye de enye eti abrata we eye kyerɛ mini de ona musisi a wato boss tie nsere bo nse de meka nyina esa bia to sa ebeto mian eye gidi nyame we no ede wo siesie mi a meto asiesie a mi preaching asesi a meka sa nyina fufuo si go ye wi on 3 o'clock yes am ka che ma me se o mani nsuo ko piti ba wi an mu ha yes o ja se me konso a me wo no wa fike to abu ho no wa wo na ye troka come ne be twadi ni makoda we abata si wi a David chia am ka sa me ko wi abata ka bisuma sa ya wo se mu sisi wa no me me Yakobon ni mu ase da na se me ho de ama na boa me etimi so how problem ya da nyakoma amen dia de nshira ka obi a odwene me ho de ma mbidie yes osofu nyame nshira amen sofu ma nyame nshira amen sofu ase nyame nshira amen ko dia sofu nyame nshira mu nya amen ko so mutimi gina ma chi ama mitimi gina baabi yes nipa ya dia osayeye sanity nipa ya dia bona baso na wo gina bi kan ho asambone obi a wo so you wicked person pa oba de nka eda oba de nka eda amen eti ya kwa gina be hye nyame nso ya mpaba ka ba bo kwa ojojo mekra ode me fa kwantre wadi kwa kwa bi etre so ni dinti wasi ni dinti ensu me na mesum ka bi wanda mesum ka bi bo mu a me nso boni bia efrise woni me na wo ho wa ba na opoma na ba ne poma ana chechire me wure utu me pono wo ba tu me pon awo matamfo ni wode nwufo mitiri wode nwufo mitim yes eye ki bi ebebie wode nwufo mitim ni obo mpa na nya mem ba wonya gidie se onyame be sa de wo de afa ni tim ababo gasa kwa mikuru wa ye mabuso ye ni adoye nko machi me nko na nyina da na metire ready fi da what's up to fie so okono wi okotwa loto okotwa kwa ni anye ne nkwa aka nyina otiwura mu mpa obetena de be wali fie da Psalm 17 Psalm 12 babo gasa wasede kwa aka nyina da obetena Yakobon fie da brother e kire nyame ya doma ene ye nhia e brother biara ene ye nhia e brother e ba na wo twen e one day pe e very short pow ye ko e baby on the third of what is yours they say manta nipa wo lua mu dada me ka kire dey ya ba ifo manta nipa e twa muti ko to dey tena ho wo dey tena se bibia hia ya manta wuti kese sa no won se wuti mu oduo wo mo ton dares e beske mu a paswa wuti kaka sa nzaza ya se wuti mponi ya de ya dia no dia ke wo musa etesa o ya di po be hyehyɛ na pia hunamani etiabu a mo ya humum na nya yi a no de pia hunamani ejabi dia o wa ke humum anya yi o de pia hunamani ababo kasa kwa Psalm 40 yakwa verse number 17 babo sekwa na me de wo se na me de me mabo na me yamabo na me ohia ni de ya bakwa nu anya babo obi a watuwuram me de me yamabo na me ohia ni de nanso awurade dwene me ho a umpo na apede nya kuma pa wo yamabo wo hia ni de na so awurade ye de atwa babo kasa kwa wo na me boafo wo Yakobon ne boafo na me jefo ane ne jefo wo ne me Yakobon wo so ne Yakobon antwentwa wo nase yes ade obo sa Psalm 91:12 ka babo ne kokko obeso won nsem na twa Psalm 13 wasetio one paba enya me so gene se David na so won nsem na wona ya mpem obo na pacho wona nya de empem obo eti wa be so nyame a yete aye kasai se so nyame a yete yakwa yesisi abofo nsem yes that was spiritual yes na ma hangi yesi na me kasa sa na mo so nsem mo de nyi kasa
otika na wote a no wayi okra Africa no okra ni sini nsam sei na body ni sini body is ewu body na dani fu ewu etika ti me pem wo se me boa na muri pa nyina ewu na ka ba ko o se nko tete o se nko pra o se kamo jaba ba ho nka because what thing why dead body no there what thing etuba hu na yina koto ababi ase no so no kan na no hu ase kana man otuba no we oduwa no twem kai anyo ya aya usi wa wen sasa onzi wu no se kasa wu no he master yes into abatuna ni no na me da ayi ababi ase say o say yes ono da na me sati ni ye na ono awotu ono afi no wa ise wa kan wa to say no awura to awura ma say bi wa ho wa me say ayi geke ye pa ni to wangu o ko so be ni abusa osa wa se me kwa ne kwada ajari true faith yes e check what is entra jasami yo eto Jacob sa usum ni ya wa ba suma bofo no aso awon sam na nya de ampem wo eto atafo be ha ba woni padue o tin fan sa nya de enkata aba ba kasa ko obe na nti jata na eruti wa se tie se ba sa obe hira obe di wachi wo ba na nti jata ali eruti aso na obe tie jata buru wa wo hie wa so be tie abanfo so ani o twiase so ani obon sam so na so fo me hu wa Jacob sa o fa me hu meje no sa o fa me Yakobon hu meje no wa so how blame obejew yes na mema no so na ebra bitua obepaja no ama so every say ebise onimidin o Jacob so ni din osufrɛ me na meje so me ne betena wo na ebosa ono betena wo hiehiem na meyi no na ebra bitua o yefa wo hiehiem na mahye ne monyam na ebra bitua wa hye wani monyam me ne de kwatentia me ebosa obesa wo de be kwatentia me oba nwonya sika wo sa di kwatentia ayede amen eye process emu na ayede efa na to bo asotwe nyame wo bu nyina achi na nyame ntie no samtati yanko First Samuel chapter 16 verse 1. Go. Everyday. What's everyday? We be free me down. It was year was 8. Yesterday I'm that the room. Yes, you are quiet na yan tro. E bra wa ba fie, no anya 17 years. If you are quiet na room no, wo nya fie se wo koi. Ba chekere. Wo so, ya de to watankuru. Sokra. Ko na ensuma bi apia, e be se nyama bi. Etu abasam hu sa, no anwene bibia de e de ato abra boso. E de bia me sise de akora so a, obi ntimi nya ne munyam da. Akora sa. Obtintimi nyine manya mfanu da abofo be nesu onyiri wo hu abo akwasea eka nesu one state out titi nyamisumu a o ma jisa ayina fiwo okay eti ebi na boji firi ya nsamu a o tubo se ka kia no aje no ri ya be ho nsam waje ka ki no ma wi e sie safwa ses kwante ni nyina yo dia waje nya se pa wo da ma nsanwe eti o ma de nyama dane ne ma na ko wi o hawo no se na enam sa ya so na Yakobon mo nyam so ade atimi ade din eti o hawo bra mu no me hye obo se nyakoma na a kire Yakobon ya domo a emo 10 o'clock de ba bia wuti bia na wo dura pagya a obetima nante apafom o namba ne betuja sa hu kwa na o de frɛ se ka kwa nsese etu a ye betu abehia ko hu hia de emawurade eti o de sika kwa da pafom na bra oba de nka da amen na ba ifompo obunya daje ebeyi enya kristofo ababu kasaba everyday wase everyday we be free me down ko si eti na se na ogusu a wo bom pae and wo kire se awurade we be free me da ko si daben we do wani be hinka na wa bom pae na che jasam yo wa bom pae na che etu Yakobon we do wani hintama ko si daben di sa na akoyo nipa bom pae sa asanyame ntie brother woti o enyam pa aba utu na mo eba ebi anka ba bi awu ebi anka ka abo ebi anka aton na de nyame yam pa aba mu nya na adu wani hu eti no se ke ebo mpae a emusa de pe wono obo won enim de hia won sanse buoni ye ka no wo de ka hihye nyina de e ma ka eti ka hia bibia buoni nanim wa chese mfa suomua wa yiri huwa saa na Yakobon obo wonno ho jane peman wonim se wotuba ehia we adwamansa ehia we ehia we na wonya nipadua ne be ku fine sa wonya obedi awroho eti amra pamu bompa no no wasiesie ni pabia de adjama eti wo bompa ya wansem nya ntiantia na je oba de pa de e man na abra pamu do wade nsa cha wie pa ya woto bosu agusu kama bokasa me ko consider ben na me ni me kira mu da wase consider ben aje se emamu o ada bo ni kira mu da na ade chia wre ho nti na ade chia no ti wura mu o no aye din no ane mwa ene edi nkomo radio mpo onya bi ntie wa kohwe TV makasa baasa ene hwa ebobo wo ko gina ko atwam ayede ahwe bi wo hu bi o emo no onu na suma basa ye kumo etu won sama emo na muso wawai ombe su sama dia chise we
enti sa emwawe na ni David ye de edi nkomo na ade che no pa na mpati benso min konso min yare hwehwe no ono so asore na oto aye yie nyon na wo da nyame ase te nyame aye de eni na dini yie bra oti wura mu ba oda nyankopon ase se woni na aye de adini yie se enkwa home eda so mu di a eni da so yes Sasam yo, sa enkwa wo me adaso wo mu dia, ndaso ya de aho. Sa se de powu a ene wase. E pa sa me kira bia ki ma se. Wa ha bia wo na mu bia enye ho bone. Enye bone ncha ha no soka. Na mi de owu ya, onu de obenya. Na ba po akwa nyina ehye nyame nsa. Wo bu a wa de sa kira nti ene ha wo sa be to so. Sa se man pesi wo ha wa, me nka me sa kira da. Wo ta ko po de me tu ha bi mu a, ama nkonnua bi kyekere me a, me gye wo ba bia na enye. Na se ba bia do dia, ese se mi tu na mo ko nyame sie. E bia na wa de wa ka me ko do ka kire me se, wo se central prison dan. Ele gidi aso dan, me nyi ba ko. Ti aso wa ka kire o. E di sem na aba no. He panie, Yin ba ko. he panie. O tu bo jina, sometimes ma re nsam en fon pai. O jina won yina. Ha, ne bo na mo Samsung di nkomo. Na se ro be da ko. No ba won tabi o. Umpe mao onye lebia o nipa wa untwisero ku wo kan kwasem sa de kire wo ti po jo say hey masaka sa nyon kwan e wo hodma wo tu po nya ko pos na Kristo say ya bu sa question say jidi asore dan ene central opede yen pini mamuna na so bon su sa me say opede yen na unka be yen Ya so o go le na ga sa me nya wa na me jo be yen do me yi wa se me jan ka me yi asore me se ma fa asore what the enemy ne eti bi pita oso anima duro mu akabi da oso anima duro mu wodi atuma na bawo na nya kana ebi anka Nyankopon kese ni monyam da ba bia wotia bia boda se kira mpa wantimi ama program kese ne de obade fa ahoshem na wotu dabu ha bo wo se ni nyame netebo wani be kan unko biem na nkomsha preaching be mo wani aka emre pamu no obesiesio ababo kasakwa Metamfo hura mesunko sida ben. Wasi metamfo mesunko sida ben. Hena je mesoro. Wasi je mesoro bi Nyankopon. Timani na ma no wo na. Wasi timani o de ma da wo na. Metamfo nkase na metamfo nkase wo timene. Na se mi hima. Na se mi hima. Ye afo ni abusie. Na me die. Ni da wadoye so. Na ni da wadoye so. Kuma betu nkwaje ma wusie. Ma betu nkwaje ma wusie. Na tu urade dwom. Na tu urade dwom. Se wa yem yie. What you say? First Samuel chapter 16 ma wonya. First Samuel 16 verse number 1. Ka. Was David esi ne hene. Enie, I say me kyerɛw. Se me for so ade alande na emre pam no me sa betwe ma ba ba ma akoma di akyerɛw. Okay. Cause Psalm 62 no wa ba ko kosi da be no o kan wi a Yesu nya breho 55 Yesu nya breho e de be a yetwa so tietie be sa keka bom e fa pifis na adwon de ade e de ama na ho so ato ho asem na wo sum nyame a wanya ni da hu se ne tie bia Kristo bo be de e be ye one o jani tumi ti sa ni pa hyebre one of father dem pichire si ma poma dwaso one of father di pamuo wadi be si here man di panti David akodi wuram ya to na atwene ya ka ni pa won ka ho wo wuram anu oni mwa ne tie edu ma agro e je na be sie waso wa dai Osra David esi ne hene e twa sa obo Psalm 23 no wasefa odengo be fa mikuru wa ede ayema abuso na ya enkomhye bia wo hyama ne ho enkuna se atafona ya ba musu agu ne so no ade a wo sa ne se nya be di ni pia onkosi wo mo so hene no ado hyamra ne de ema wo etian boy ana abamu baba kasakwa na awrade ka kire Samuel say etian pa bi so ya na David mpa bo na fa du nyame sankrata odi bo mpa ne nko ya 119 asese krata nko 119 a odi bo mpa nko wo ja se odi bo mpa nko a ase nyame ne de entielo na ne mpa bo bra so ya wo tumpo Nyankopon fa kito se wa tie ne mpa bo baba kasakwa na awrade ka kire Samuel say ame Nyankopon ka kire Samuel say ubejam so akosi da ben ubejam so we did akosi da ben na me de ma pone se oni Israel so hene oni Israel so hene fa wo hye wo ben na wo de me suma fa wo hye wo ben ma na bra ma me nsuma ba ba ni Nyankopon suma betra me yeri Isaiah nchen efiri se ebisa ne mamu na mayi o na sai Isaiah no David papa no yes na enguna wo bayi wo hene kese bia de afie hwan ya wo ni pa emu ni pa bo mfia da wate bida ntilumba ebo nyumba ya me de pa so hia ni pa me sa ama wo be wo ama ba bi anyi ama ba yo blmpon ama di di chinchina manso ta kojo bo se wanye de wanye anita ta sami o etu mu di pa bia on da bia me stu di pa bia hia ye papa na bunu na sa wo bu ni pa obi ni da achi asem na di ohun ni na
ebia no oba be di president obe minister yes obe bishop obe di kese the one show o kwan ni mu a obe kai kwan bi adene fa so one dey o kwan kwan no hio ba wan kasa be kai kwan bi adene fa so hu say o kom obe tu asoka ababu kasa kwa na someone say ma someone say medemako na so ti obi kuma so apam ya wi me kume kwai na Awurade say fanantwie bakura asetie me ma woda me ma so sen obi abema over ne sankan fanantwie bakura na kwaka say na se kodo kase me ba se me be ba fode ma Awurade na free Isaiah ebra fode no Isaiah no David papa ne maro from the abra for body hokwa me ameche o de ye na wo hia utu ho a masoma menche o de ba ko pa fode ni wie na fakus ni ba ma kira mi tumi so ma kira wade yanko na sira de meka ma kira wo no ma na wo hia sankran mu ba ko to me 80 asese no me ba ba sira ba ko na si da sen aba kasa na Samuel se de Awurade ka kira na sem ko na ko ba ka kira no na ko Bethlehem na ko Bethlehem na ekunu mu mpani de ho ko be sia ne ka se pen mpani fu ko lim ka be sia ne se uba na sindwem ana won ti fu ba da sindwem ana na sia sindwem ado sia sindwem me ba se me be ba fo dem Awurade amanyame munyam ho na mo ne me nko ba fo na mo sia ye ko ba fo no na odra Isaiah ne na ba se odra Isaiah David papa emman satam ye djura mo nyina na David nkan ho me around we se e ma awura ho da wate yes o ne be ye adwuma ne be ye wo de to na mo wate na se ohun kunan e mo aba mu da na wo de anso obo tenya brabo no to na makonya misie na wo ba kakaka no ye kponyum ye tufo ye di nyuma ni nyina wo tu awani na bi nyina na ye hu nyuma pa wande o safo apon bebie ama de woni nda no e be datra kana me tena se ko na odra Isaiah ne ma no ado odra Isaiah ne ma no na ofre won ba fode ado ofre won nyina ba fode no na oba mu no na ba so oba mu no ohunu Eliab ado hu tio Eliab no oni abakan yes etu adifo sama ehun Eliab kwai no say ado say ampara de Awurade asra no be matente gram wa na o menimi wo swantoma e fatan yes etu oyi onse a de nyame asra ni wona menimi kwai yanko na Awurade ka che Samuel say ada ko be sanwo ada body ka che Samuel say enhwe ne ho tebia Samuel sheye anu ahwe ne tebia en ne nipadua tente ne kase ye na mempe na menhwe de onipa hwe pa che obi Yakobon de nipa pa mempe ti na meso ahwe ya nipa bia po nyame po wa kwa hye ne nsa na ka nyame po na nipa dowa o wukura nkaye ababu kasa ko na onipa hwe de etue ni wa wase tie nipa hwe de etue ni wa na Awurade de ohwa akumam na Isaiah fra bi na da ada Isaiah fra bi na da ema ne twa mu Samuel no so we iso e wasu Awurade mfa no nyame mfa no na Isaiah ma Samuel twa ana Isaiah ma Samuel twa mu wasu we iso Awurade mfa no ana Isaiah ema ne maba so mu Isaiah se mabre enso no nyina entwam satam na ka chie ni kan ye yi na to atwene yes odi hine nye yi eye nipa dwan nipa nsusiye Benjamin kan mesi ya nyintum na o twesene e banda e ben na o twesene e one day program fa wo shem ye nyina kotwa nyame anum e kine ya nso ye wo ho e kina be ye ho ifia ni mebi anse wo kina tienie pa wo de to na mo kaka krasa ye bompa ya ye tufo na ye tonyo wo nya dige nyina na ye wo nyuma pa na emre pam no ete said de krana yibesi babu kasa ko na Samuel ka che Isaiah say e ma se ka che Isaiah say Awurade nyiye no Yakobon ka che se enso ni nyina woni obia na Samuel ka che Isaiah say ana Samuel nso nya na ka che nsa ha na obayi ehina fie wada be sin twatro ene wada da nipa na enso ni nyina twamwon na nya be si wanyi bia ntupa nya me twatro ana je na si ye kwa Samuel ka che Isaiah say ama Samuel ka che Isaiah say emrante ni nyina ni wasem na nti omani nya omani no say ene wadi awre ho say aka akuma no na hwe o hwe nwan owura mu a o hwe dwan yes ene da so nyina asa wada e ma awre ho wate mentini suo me kire kwampa bi no afaso na beti adanse e da hwe oba de animunyam wate wura mu o wanka bi nhiem mo bra wo dwen ho ne wadi mpo ahedwen nyame da hu mbo atade ba kopa wadi kwadi wura mu ho ahye na tete adware mpo obedware a wonya taru mpo pa no bari nya wampa ba anso adi pa wo hia ebia kesesem ebia sisie ebia toka wabuku tasia animunyam yakopon so wanyi obia wo ne hwan ya yi no babu kasa ko na osoma ma ogofa ne ba ana osoma se ba ko awura mu de a ya soma ne gofa ne mra ko Samuel ka che Isaiah say ana so ka che Isaiah say soma ma ogofa ne mra soma ne gofa ba ko awura mu ne mra na ye ntina se jese na se David medu si a ye ntina se ajeswa bedu
ni nyina no wonte nkra bia ba ne ato no pon na tampo ani a wo mamu ni nyina asori agina wo se David Maya o montena se ba bon kasa ko na osoma ma okofa ne bai en wo soma ekofa atade kuro agodi mfie ewura mu nsie num mfie nsia emu popa wa me kasa to ko betima tentam yenu ko da bi o tade kurom etu an so ko kura se ewu an school atade to ayde atete agi so tem o betima pesa pa bambi ba mu nya nyame anye den nyina antwantwen da eje bentira wodina akwan bi nyina ehye nyamu se obamu a ebe yi ba bon kasa ko enso na obre wo so obre na nanima aye fe ba bi ogu gina ya ye bo musu ogu se obre wa se ofirim wa se half cash wa se back American e do bo musu nanima aye fe ba bon kasa na ne ho so ye fe na ho so ye fe na Awurade ka se na e bo obetu sie no na di petitive ejegina ho atwa ho hia ba Awurade je tumi so ka se sore sra no wa se sore sra no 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 ani e se nkomo sra no o ni paden Maza, o ti fo ni jina wa wo se aka ba ko. Wo ja se saka bu oja ko fa na bra. Yen sam. Ba David be la hwe te bia, no jina wo. Yes. Ebe jina wo sam. Me ko bu se o se aka ba ko. O wura mu a, wo hwan. Ana o se ko fa na bra. Wa ba bedu a nka tuntwa. Atuntwa. Ba ba du a wo hwe. And what you put him say, hey, sorry, sir. Start the sun. No, any, and some of fun, one and a so far and one bank. Now, son in you, and I was son David Ninium. Never at home see them. Who see David so? If you don't know, at the call. Now, somewhere else or about, and now summer is about way, and I did the best shemra, a man at town. The brother, so we turn among our been such them, any pay you more. But town be on us in Tiaso. Don't know Mubian. Fanisa yasem atuni pa bia eni hu enye ho bone ti jaka semuno ye ma empanimpo na omonso atena so onyame hirawo no pa jes ma pambia so na isi sese da pinyina amen amen dia wonna mu bia na fanisa yasem atuni pa ye hyase na mekan se ene osempakani adwuma nyame de ne be ye nne no ebeboro so akasa ma meti hodin na menyanyame mu ani daso o se enipa na hwe aniwa no Nyankopon de o hwa komam wakasa papa abra fi ko na wi obi ani daso nyina sa o se efri musumi edi kai na abasa beduru busumi a etoso du ba ko yi musumi ba ko pa aka de edien ne betima asesa o mabra bom enya ho bone na enku ho bibia nso nyame ye David a na enipa nyina mu na wo wire ma wo hwenwan no ono na Awurade si ne hene enti afi be ko na wi obi adwen nyina ne se dode to Awurade animu a afi ko na wi a enye ye die afi da obesesa ni nyame mensesa wo nyame David adwen to na mo to no nyina na so mo kai ni nyina ye David abobo a na wo di ni niema na enkoye wo na setan na bra bom na nso wansesa ni nyame da enti mense se wonyame enim se de Awurade kai David no wonso Awurade be kai wo ebra wetu anamo aba nanim enti wo hye ne dwumadie na sene sa brajonto men afidie yi emame o kai Psalm 62 o se Awurade mu kom ye na o ka kire se usuma Awurade a wo hawo wan suma Awurade a wo hawo enti bra wetu yofu akasa kire wo be kasa makwa sori sa abo Awurade din sa me yegidi ni me Pentecost ni me asori nkaye mu member nanso me hawo na mane eda me so no ebesi se nne Awurade nye enti agidifo ye wadwum bia wose o Kristo ni mu bruni ni emetu bia mempa ba na asuafo edika no sa na ede ye omo enti se de Psalm 62 ni kan no ye kom na eyedin na Awurade ne woboafo o Kristo ni mu bruni ebetu bia mempa ba o Kristo ni mu bruni de ebetu bia mempa bo
Ewurade bemu a ebeye ye yebɔ mpa ese ewurade be ya dom na ibenya boafo na ibenya brei bi dia ka ho wo yedwumadie yi mu ise hwese da adwuntufo yi asi ahiti a se yewo bra nimze ka adwuntwe yi be sa ye nsankyene foforo o ya bra bom